na de yede etoso e won komodi e koso be Dwaso. Ghanaian time Belgium. Ghanaian time the Bokrata ni na yehu yewura Samuel Abujinapo emfoni wa ha wa ye ne nsase ye ne nsem na wo kan mu do. Nana asem ni etia ko page na ya Ghanaian time the Bokrata no eba se wo mo ebe kenye mu apegem eye Prisia ene Bogoso mines no wo mo be pegem pa yi amagina ne na so se de sefata etia ho ensem wunya Ghanaian time ta the Bokrata no de aba anopei na brabehwemfoni bi edani mo ha ni nyina ne se nsuo ho aye den pa watermale enti water tank bi na gina ha na nipa gu akire ne drums esisi ho no na ene e bia am hoping say tanka no edoso because drums akese ye de share application yi bio ero na gu ani mo ha nkofo ato santene ya wo mu pensu anom ti yesre performance so nya available because nsuo wonni nsu papa no mo a nyarwa hodo a yenya e wonsuo mu nsuo anya papa no edoso ntitamalefoɔ wo makosam wo page na ya da Bokrata yi ediaba Afia Amankwaah homasomra wadaroma na mene Owura Bismarck Adoma oye national vice chairman Edma senior staff UCG yeni enkomo ewa santimantemu Owura Adoma Martin ena metia weti for ntinira ya tie for Jose dase ene obre ade a mafre aka ho asem na enima mienu amope no enisa santimantemu soafo ebepa mo atew na eno achi asem a eda police station so no wakoyi asem no afri honom enra wanfa wada wase woni tew pa bia edema mo ewo bra wo ye nadwuma as chairman edema Ashanti Regional Security Council asmo kan ye muso musen pacho nadwuma a oye no ne say obi di ECG for kana say omuntu ya na yokudu omo a eto say o report to nipa kroma police for na police for oko police station na eka mrana e share national security o che no ehun bia na mpacho metie ubisa me so ye na djuma na me pese me hu se ka ho bia woni ha ne ye bisa no enti de onchemu a wode ba ye no wase wone mo manager edi nkomo efa no potem won mo bambon nsem ne ade ene kane adundumadunu se bibie ne mo mane nya we eno ne de woka ena ekwawi atie se bi mu firi kan aba bedum te no ne tiremu ne de wose na oye nadwuma as penyi a wo hye bambon nsem so ewo ho no mo te no onfo mra Madam, I say, and I said, well, the press conference, he was even insulting ECG staff, telling us that we are less knowledgeable people. I said, my can indeed that yes, say, Kaya or fast, we hear the Jumano to ask if it's a wine in the I said, oh, Baba, catch there and grass say, what officer near why you have to insult the workers of ECG. Say, I hear the thing. Whatever they know. What if I near the no? What if a statement here? You can people say, you can't etiano over a bit. Yes, we are in the future. Why need it? And it won't be a person they want or so on your into on patcho. Now, on patch also send the dear attempt home. Huh? Then they need to be clear, no anchor said piano there. You didn't say, Papa, no. Now, so the first way the dear attempt not to feel said near why no. Name Raquan na wire. Uncle so now on ye. Mo say one factor pano emra deadline. Say so mama ya we say on patch what is next? The next line is say. And no can say think how my you go through and kai be me de. Okay, say you can say you can regional security council no would nowhere in our statement. Emma you can say you can be. What we said is that on the 9th April, we invited four general managers for national regional security council meeting. And I actually let the command and say, you're not going to take a decision, say, until that impact, they will come for meeting, and the time they didn't go. And I stated, say, subsequently, say, resolve meeting be invited, they will not come. That's why we reply him. Nowhere did we say, regional security council. Okay. Orado mampato jina soma me na yenyina yentie ensema wodi tu dwa no na
yɛmfa nkɔbɔ no to aso ECG4 onso yankre be minim se dwuma bi e Ghana ha yankre ye nyina da obi ada ne yonko ndi sɛnea yɛn yɛda wɔn ɛdan nyumaku ahodoɔ no saa na wɔn nso ɛdan wɔn na yɛn a enka emre a wɔn bambɔ ho sinto bia no wɔn nto wɔn nsa ɛmfrɛ regional security council wɔn si mintimi nkyerɛ wɔn ɛkɔn fa so yɛ adwuma bɛ wɔn de wɔn betimi akyerɛ me kwan a ɛwɔ sɛ me fa so yɛ me bambɔ adwuma sɛnea wɔn ka sɛ mintimi nkyerɛ wɔn the same way wɔn nso ntimi nkyerɛ me de wɔ sɛ me yɛ enti ensa me ma police for eto woman safre engineer Mark asumani wiafe no bambo semo wo electricity sector na me hu se ye tutu na jejium ti number so troto ho na kina bi wa meka se nyame nam kan se ukotwa ayarasa bianka ne mu a wo mo a eha no ka wo mo kese no enye mpanimfo a wo mo da ayarasa bia na no na emom ayarefo a wo mo da ayarasa bia na ebi kura betimi afam ayeden ahwere ne nkwa saa nso na ukotwa school bi nka niamu a pani oda no ebi amfanse Kumasi Technical University vice chancellor no ono ebe ha ne de ebe ha no te se esuafo na wo musua de e wo school ho ene san ye security risk because obi abetima bomb rescue ho enam se sum e wo school mu maka se beebi a omampani da no emre bia omampani beba Kumasi beebi a oda emre bia omampani abedi akiri beba Kumasi beebi a oda no ahoye security zone a bamboo area a hon hyehyɛ no is different. They are not observing it. Amfanya dwuma penya wotene kan Owura Simon Nsem asante mantemu soafo na mene Bismarck Adoma na edi nkɔma wa homa so no wonse Owura Adoma wa bonne ma bi so de di kan wose na wo ye n'adwuma de to so mienu wose wo ne penyin na nkasa na oye mo manager esia edi nkomo ma ne hunu se bibia ni na so mbetu ho na mo abambo fam ni ade no mo ma no nya we na wote won mo ayesu nkrofo finkran aba abedum kane no ati krampo nso no enkomodi a mo ni minister na tena se ade ne hyehye kwa mo fa nya adwuma se mampani babi oba wote vice president babi oba wote mo so ne mo dundum ho kanea rough ewo brankan sesem na ho ye security zone na ewo se mo consider ewo so enseseye say anu ye be na wode mansem yi madam mami ye starting free baby o ka se so media Abena Opokua why Abena Opokua ai baby a o start say be opinion man opinion in the vice president be Kumasi ya yidum ho no me say regional minister o si yakwa dum Kumasi Technical University a o modi enka eni nti o ma ye chi general manager senka president and vice president be Kumasi na yidum ho a Madam, who feels say Abena Opokua, who feels say yen ECG staff no kan kay de wa asante man mu ha. Meet you. I don't want to say bia or no mum be waiting aka say didi atem be ye you bu say papa yen timi didi na tem. But senka or catch dey yen say that's a president ba ha or vice president ba ha and no baby or that you do ho kanya give us a date and time na ye interrogate you here and anka Abena ka wo be hu say yen na ye ka no kra na say minister na ye ka no kra. Na eba ne sen na minister any manager sia amana hunu de ho se bibie ni a mommo na mane se kane akro na mo bekọ baabi akoduma mommo na mane na mo se motemantemu a ma nkrofo finkran aba bedum kane a ewo bra mo ni nan communicate mo anka bibia ankyere no adentia Abena se senia okay se process anetia na se so mo chi or report to general manager simple society ma okay society and so much general manager policy make it a deal with clear say the team who came to Kumasi to disconnect the place almost disconnect Kumasi Central Market and then another regional minister and come home say let me give you another example. The same thing went to Parliament to disconnect Parliament. What is that you pray MD baby Kumasi a republic be na. And secondly, we are constantly saying that when you call him, told you that the team who came from Accra, they don't work under him. So if you have any challenge, call Accra and solve that issue with them. And even at Accra, the moment they open it doesn't work again. Then you do more Thursday, no Friday, you half of it.
If they know say they are doing the right thing, why did they come and pay the half of the amount? Mami Misa, my manager na post for friend. I'm need to one na. Oh, sir, I'll call your training statement. You're going to say he's under arrest. And you're arresting into your own bail, no bail, no one more catch them and say, anytime be on here, they will invite him. I saw much channel the anti on arresting one. I'm going to say, regional minister say, I demand or more could do Kenyano. And into our more Wabe report. Now, if you want or reported the Bia police station. Police upon Castle Munia, no mobile frame. If you have my friend beam. Omunia frame. Not just a case, you know, more for charge more and call court so. Onyanko court, but as long as the case is the police station is pending, the police in the system be Omunia and be a mobile frame. It is Ruben a woman who has some police station. And you just run away more. You say who say. And Magana, no, Mrana applies to this and the same Rana as a pensioners who did so. So the first your children say, so Obi and Juma, on your bonipia, not so what is all to me to the said, say, over to me, I'm on watching now. Yes, that's my baby. Yes, that's Parliament House. The same who came to command went and disconnected that place. Yes, they say, you're empty crowd, baby. And then say, young Kenya, yeah, did you who sick? And yeah, Jipo, yes, we have papa one night to go to your mocha. Now, say, yes, cannot go to your more. Even young Kenya or Ghana, and Obi decided to say it's kind of or sit on chair. On chair, said the now you're mere, I'm near to all. Now, no minister, or better radio, so and the president, Tamakloe, who did the Abena and I, you don't know what then. Who did he say I owe day? Minister said on several occasions, on the Makasania, dear, as a moment who sell or known to me, Chemo Juma, on to me, Chemo dear Monye. Now, one also a yen a Juma Sabambo Pena or woman Temimo, no dear, Momo Pesamo Channel Coyon Fason Yen Juma, Adentia. Madam, anything America and Kaye to get is sending a Makawan, baby, a president to buy on and say, now on can wait away or say a different thing. Or pa on can maybe or your payment men can't tell the baby that are somehow coming in no clear. Mentity, yes, I need the woman. But if we can bring it now to get TV, that one, the business will take their decision, everybody will take his decision. Dear Cosono, Ebenya Susan, so be war and Kania so, was Santa Moana. Debbie, yes, I be that. Ye value our cherished customers. Say a regional minister, until because the name and no intimacy is other. Abena Sena, Enra, minister at Chess and a private residence, a woman, and Mukoridi meter no, just a charger modeba. And the units I must say where you saw Honomono. I say, Tuma, and I said, my year cram and abroso was saying at 23,498. And a moment per some chess unit no, I get 25,355. Not just a more de bay 1,900 units. And I also a more de Coboneca, a Wapayana. Madam, a statement, yeah, issue, yes, my what they are minister private residence be wanting. Bianca, you didn't maybe your conference answer, Abena, you didn't maybe your conference answer with our day, but now Ponu Sunny all can say no credence or send your can cry and no cry. Or Jay Burn, what did he do about it? When you have access to all our general medicine, they meet every day and discuss things. When they are near all can put a sign here. After all, Yasama can private residence at the main car. And some can why do you leave it and go to near Yenka? Opeso chese oye responsible on nen kaniaka na mfie ni ade nyina no otua ne kanea bo enti samo de charge bi eti se beto no so ana bia se nim guase mi koti no was say I am asking ECG to withdraw, retract and apologize to me, else I will do the needful to redeem my reputation. Yero semensa ena ekasei enti we no ase overcharger mode command no na o call for sa achopa ne niema mode ato no so nyina no wo so mankasa kwa mo mepada chew da be na mode chew pa ne ba
Madam Sebe de ato de so professor me kire say a statement issue ya kan wo baby that's all the enka ya kan wo baby that's all the enka enti enka that's all the enka and that's what I say you me power cho you me power cho say the enka wo baby that's all the enka where do we say all the enka opa a statement issue no say ya kan wo baby say the leader minister the enka e dey get some no kan baby o wa you baby o ko fa firi ya kan wo baby that's all the enka. And the same thing he said yesterday, say you can respect meeting, which we have not said it in any way. What we said, didn't say, until say impact, we best solve, no meeting be out from, no, they will not come. And to say, Minister Mama who senya dia chelpa be a finite, ebebam ho, and to hold the matumajimu. Na maybe sasa what's next? Then I'm more strike because my ready be I be much say more be planning a strike will be beside the tiano. It is and then the neck, you know, the day neck, you know, the decision be a you be taking, we will go by it. But we want to know, we want everybody to know, say, as long as we are doing the right thing, and Ashanti region, no there, OBPOD and Kapia, so when we will come after you, and not the MOPPA to be the tienda. We will come for our money. We are fine, so the and Kapua there, we will come after our money. We will not allow anybody to intimidate us. Na Kojani, I did a moody camp boss, one of the Enya Munyam Fanya Juma. Oh, some Wednesday, no, share red, and I'll call your officers and I aboard it. It will continue to be there until the next meet and take another decision. Abena neck Kebesia. Oh, no issue in the statement until process press conference. Until the process and be a Besia. Tebedi say nahe and Amosia. Madam, when we get there, we will let you inform Abena. When we get there, we will let you inform. Mate, Mamma Nassino. At least we will go through the process, and when we meet, we'll let everybody know. Yeah, decision you be taking. Medasino Brawanya, dear mammy. Yes, Medasino. Ora Bismarck Kadoma, a national vice chairman at the senior staff. You're more ECG, and I didn't call Afia. Asante mante munse media. I was almost easy fire. Na obi ante no mase ne movie on, especially when obi e na adwuma no ne ade. We kan we na we aka we emoa. As you shift attention na free problem na ye wo ye nkane no ho. E de akoye say personal say de yesre mu empanifo. Obi e che so power. What you say? We say ye nkoye ni muda. E was ba ko bre no ho ase na fe ye nkoye ni. Dise hwan na be bre no ho ase. Eno ni asem no. So obi who say know my right. Masem ye de. A problem. A problem ti o mu ntwa so. Na say ye tweka ne mu a e wo se ye kwoti obi. Enye say meti ye fa say almost media hey ye ni sijika e na wo betwa mekania mu dia menim say me ne wo ka it on what basis e na wo betwa mekania mu but a situation omodeka and you the minister you are very much aware say omodeka one who so be kwakotua wo mutwa mu dia makotua half enye fe enti no also watch no say problem I go through nyina yes institutions tell omodede kai o muntua ni nyina ka ho bi ka ho ne ye de ka 100 cedis ni ye suffer because intimi to genset no ne generator e hwo nkoten na ekunipa enti yesre mo omodede ka kase na companies ministries muntuatua muntua na asumdue mra so utua ya sika ye ho ade no mankotua ye betwa mu dia wakotua oh I had dream empanifo ntie de yesra nti abna me fanwie to asoma me afia me wie kura ne sana IGP nso kasa yewura Dr. Kufudampare ode to Ghana fo nyina nim se edru yabato obre na even from now kura ekono ye ho se empanifo so on say dru niam bi ati say ya na ye ho nkura mpanifo ye to ye pono e wo fie nom ne ade na so ye behavior en kasa mu nom ne ade no nti we de wasere pa say ye ma omamba pa sade no ne akotene e wo ye munya Ghanaian Times ade bokrata na bosa amane no na daily guidance so ne otumfo betena akonya no so wanya fie aduonu num 25 years ti ye hye ho fa wa wani tua se wo mo wo a year long activities a won mo ye na no da wo ma hema no ma
ene enuane de asi nya de ketoa ye fe nya santefo nko na ye anwonafo wo ho no mu nyina nso de wo de nso bekeka ho like other tribes no na efe na akono wonya delegate Obokrata no a otumfo 25th anniversary wo die ho hye nyina no so wa ha KPMG nso wo mo report no o say SML4 akle wo mu de omre ba ye no say wa wani tua na mampani na na adon so e de bia ma kane mampani John Dramani ma so ntimi handle so bia what say what defeating the want to be for power man no na dodo ne se fama na de na be ati ase nti edu ho no a edu ho a ti eno na hia se nyame yadoma ECBA enkrata no ma eme wo wanya 18 years ene wo bibi nti wudin ni voter register so bo modi ama din ko mfa kokomutie ne kokasa na enkasa bebre ne kokoto aba no fi se wanto a yenu mu bi beto ama bia na de eba no na enye no na ope enti man niam anye wahi ya na bi ya de ho odwune a ko gyina santiri mu ama wi abo kwa achia because of obi yi nti na be wi achire ba na no so mento aba sister to aba no ate wo de to de wo pese wo to no wo to enti no sa no de ahye wabufuo na ama wo dwen se wo nto no kwato na twisa nipa na so no next time adanye no ano na fia no nti kokoto men kasa mento all right kokoto ni opese esie bia no kokromoti na 7 December no besie de amount na isi nso abekasa wiase ayi enso tap engineers ojo se kan mampani John Dramani Mahama call School of London Economics ko ka se bi kire se as MPP for nko na ya appoint wo mo ho se as officials omunyo mo be ye adwuma no be ye adwuma na isi aba be ye no but ade ba ko isi ya mebo na ba so ye se sasem no beto abonte won chairman ne nkokora ansa no ba mu e ba ye na no wa be ya no be very necessary asam ne de ba na ho no a so wo be kire wo die mu a na aboa na ma obi a badwima bia ehunu ahane ha no so uti afi omunche mu so mu bie ye February ton ne ade ama entry so munya e ne doso entries bebre asone so a bedru ha so ahunti no se na ochese se mampani dada akoka se MPP fo a na chese and wo share the latter part almost say so ono anso na brem so kora no omu ye bisa no so no obi so say nti no nti chese no position bi wo ho ya de be hye okon a omu mienu nyina obi a sankwa ma obi nim se wanye ni yi eno ne de tema mu anti ye to wa ma dum so hwe de ye kire wasante ho nti delegate amane bo a wono so de aba no na mampani akufo adon so commission 15 megawatts Calio power plant ready commission ye nyina still ye bonya mempa ye ready nsesem mai bi abe fine ye mpo Abena nti delegate Obokrata na ma ne no na Republic Press so asade mampani ene ya wo so no mfatumi ne ma obi a wa defeat ne da no no de no an ye agree hu nkomo yi na isi jenso ene asante fire for fire. Fire for fire. Mom fire. Eya semu. Kira Simon o se mensa na boani mu he. Papa yi. Papa yi. Ode yenko ni be ni. Enti eno ho asam so eno no. Na se we so abadada ya ka ho asam no. No payment for salaries for first and second lady no. Supreme Court ruling. Na ye news bi wa dom. Kaso mpotamu akoda mfie du nso a so yare ye de no call hospital bi ewi akire mistakenly ya mana eduro bi eni kwanse ye de ma no amu afiri ne abusua ne attack hospital no pa se we anya attack o e wo se wo si wo nsafia ye ha no ye na ye nyante ne ma bi ase se ampasa de ye tete ye fia eye no kra enya hospital akokọ se ne isa kwa no wa se case no pe lawyer bi woni lawyer wo kwa ye wa ban lawyer so honom ombebua no we see hospital no as simple as that enye mabo enye aboto fane kokot ha adwen tim no me ya na de bia metaka se bibia wo ye bia ya asere bambo wo anim de fo doctor fo no ne ade nyina mfom so otimi ba na we wo hwe ye so ya si ayam mfom so enso na de besi nasi and wutie oba papa na asem na okana omo de drip ni si akran so na say wo bras wo sheki wo ye no nti no kran twi obi adwen koso nti the next you know no obi be hu ye na osesa ne ba ye na fe wa ba form calm down then so na de enya na di kan system ni mu dada
yɛsrɛ mo sɛ nipa no kɔ nti ɛyɛ abufuhyew ɛna ɔmo de yɛ nea wɔn de yɛ ɛwɔ mo sɛ emra no wɔ hɔ but adeɛ ne si saa no a na adwe na ate nti Afia ɛwɔ sɛ yɛ na de bia yɛ ka sɛ bibi sɛ si a yɛmfa no sɛ ɔkɔ sɛ ayaresabea no ekusi sɛn ɛno de nipa no kora mma but then yɛ kan no nso yɛsrɛ mo ma obi ani na hɔ ɛyɛ nipa nkwa ti yɛsrɛ mo sɛ wo so wobɛsom nipa ɛwɔ apɔmuden fam no mɛme ɛmfa ni agorɔ fi sɛ kɔba saa sɛ nipa no kɔ ɛmu ɔya yɛsrɛ mo da no nkɔmmɔ bi a yɛdi a na meka sɛnka ne papa mu paa na yɛsi yɛpɛ ne yie mu a ɔmo kɔ so ɔmo kɔyɛ nurses midwives ne doctors no ɔmo marking scheme no ba bi a wɔsi yɛ ɔmo pagya di duru no because yɛ nipa nkwa yɛ life yɛ wo ne nkwa nti wanyɛ nipa no kɔ a wɔkɔ nti mo me nhwɛ ye because nurse no ba gyina so wayɛ sɛ na wɔn hunu ne benku hunu ne nifa na fe na ɔkalculate ko bi so obi de wɔnyɛ wei yɛsrɛ mo pa wate mo emu na hɔ mo ma ne nyɛ kama ya na emu ɔya sɛ mo de sie bi afa sa kwan so a siw de ebesiw siw de ɔsɔ mo siw because bebre na si a yɛnte bebre si a yɛadwen kɔso yɛhunu na yɛtwa so wakɔ hospital no na awu na no ano no nso ebi wɔ hɔ no mu a so negligence bebre no a eku nipa bebre mo ya ento wa bɛka sɛ yɛtwetwe wɔ so but mo ya ka ba mu a tete no a 17 years mo ya na obi adwen ankɔ de wɔ so ɔyɛ so concentration ni hɔ no ma wanhunu de wɔ so ɔde ma no na ɔde ade fofra kɔma no waku akwara to atwene Awurade hu yɛ mɔbɔ mo yɛsrɛ mo a wate ya ma no attack ni mum adwenkyerɛ ne kasada bɛboa ma bibia yɛ kama adwuma no de bi mu yɛ o nurse fo ne doctor fo ne midwives no ebi mu yɛ papa nkofo ifiri asuajaman kono mu firi ba me do fi kwa ne din de sɛ nana kwanadu abayo akora keto a ya wo no a woni tuo ne ba no aka atua to no virgin ne ye ne de ade na si kora na tuo nso wodi pupu no so na bi ne ho but omo hu ne ntam ye no operation nam se ye ne wie ye no ani anhyeda nkɔho ye nti asa problem asaba ti akora 11 years so bono diaper na wo hwɛ nurse fo a wɔn agya wɔ busua hɔ di akora na chia ba ha ɛbɛpɛ moa no a me say 37 ha ya min kai lady ni din uko 37 na lady bi wo ho Afia wokɔ bi wɔ no ma kyɛ so no nurse no tumi so na wabrɛ so atɛse and de bia no ɔfrɛ ɔpɛmoa bi wo ma akwara da ICU o hia moa ɛmoa ni hɔ na ɔfrɛfrɛ mepɛ kakra media tɔdura ma akwara yi abusua ni bi wo yɛ wo bebre na wo mayi wo yɛ mo wakoma pa ɔmo di hwɛ nipa obi so wɔ hɔ a Afia obi wɔ hɔ a aso pe ba bi no wafa obi because ọmọ so wie ya na adwuma da hɔ nti the passion ne bi ni hɔ ɛyɛ abusua no agya ne na ɛmefe nti kɔ na kɔyɛ nti woni abadaye ni ayam hihie bia wɔ nipa wɔ hwɛ no but ebi mo so yade me amenua ayi beti owusu ansa Margaret from Pon wɔ Kolebu omodo so akua frɛ manom tete meka sɛ me bobɔ dinia ebi mo tese adwuma no ganot hɔhwɛ ase firi wɔn mo yɛ ɛyɛ passion I to say radio adwuma yɛ ɛyɛ passion bi wɔn ma ɛto no kwan mu sɛ nepa tama maniti yɛ but ɛyɛ passion ɛyɛ oba bia nti be de sɛ wo yɛ nurse ni nanim sɛ ɛnya wo fɛde no no man de firi hɔ ɛyɛ frɛfrɛ bi frɛfrɛ kɔbɔ bi na ade kɔduru hɔ no ma sister bra adwuma nyɛ na o firi hɔ adwuma nyɛ na ɛnya wo de wote hɔ yɛ dɛ meti hɛ me yɛ too emotional sɛ me hu so bi bra me so kra ma wo kra me gina so amehɛ no areho be kunti no minti me nyɛ nurse adwuma because me nim sɛ me gina sɛ enti na meti yɛ yo Afia ti yɛsrɛ mo adwuma yie na tenti ne kasa yɛ ka kora ne nyina no ba bi a wo bi a wo yɛ adwuma bi a yɛ ne yie na noa ne yɛde hwetua wo ka ba bi a yɛ tua wo ka pɛn ana wa hwe wa ma wo nsa ko ano so pɛn de yɛ nsɛ hɔ no matter what no me de ayi bi to hɔ saa na wo hwe comment no ahu sɛ nkrofo appreciate ba bi a yɛ hwe ama wa feed wo pɛn de no matter what mfa wo sabo nkomo nkyerɛ hɔ da nka asɛmbɔne mfa wɔn ho da na nyɛ kora nam ne so
no matter what we are there sika na nso mo da nso enam on mo so nti nso aba bedu baabi a wadui tin cancer mo ne mfo won ho enye kura no an waje mama kese yi wote hoi ono an bre mo bejaje ti Abena ma me fa birthday yi Afia na oba